Yo, ne sabre yɛbɛbɔ mpaeɛ na akɔsoa deɛ ho ahyɛ Nyankopɔn kɛseɛ ne nsa. Asafo Awurade yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase. Ɛna nso yɛn nyinaa bɛhyia mu wɔ din mu. Wadom nti ɛna ne yɛtumi aba wɔn ase. Igya yɛn honam nyinaa hyɛ wɔn nsa. Yɛda wase ɛwɔ Yesu din yi mu. Amen. Ɛna yɛbɛtena sakraa bi. Ɛna deɛ yɛka yɛn kakraa bi na afei de si ani soɔ no nyinaa nso yɛtumi aba ho. Na nsɛn yɛde asi ani so a yɛsua biribi ɛfa divine order anaasɛ order from heaven anaa order from God. Ɔhyɛ asɛm bi anaa ɔhyɛ bi efiri Onyankopɔn nkyɛn ɛba anaasɛ efiri ɔsoro ɛba. Yɛmmɔmmɔde bebree sɛ obiara ebenya bi atie. Nkwasɛm, nkwagye asɛm deɛ sɛ Awurade de ma yɛ nea ma obiara enyi entu anaasɛ onyi hyɛ nneɛma bi. Sɛ because yɛka nkwasɛm deɛ yɛka kyerɛ mu nyinaa na biribi a deɛ yɛkɔ ɔsoro ayɛmaa mu. Deɛ sɛ wɔn nso wotumi ti bie na wonya mu aba na afei nimdeɛ bi wɔ hɔ a wɔn nso wɔtumi de aka wabrabɔ ho. Emu ebi a ɛyɛ asɔre kɔ bi na yɛkɔ deɛ a ɛna na menya ho anam aba. Menya ho nso a no problem. But sɛ ɛyɛ nkwa ho adwuma na yɛyɛ deɛ a na de sɛ de obi yareɛ na doctor a prescribe aduro ma wo sɛ kɔtɔma no. Na sɛ duro no ɔbɛno abasa ne adeɛ. Nti nyɛ sɛ bia menya bi tɔ ayɛ. Menya bi nso antɔ a ɛnyɛ hwee da bi. Sɛ baa me nso nya bi tɔ. Na ɛsɛ nipa ne adeɛ. Saa ne Nyankopɔn asɛm nso no ɛteɛ. Nti yɛ mmɔmmɔde bebree nneɛma asɛm no tie. Ɛnyɛ yɛ de bebree. Munim sɛ ɔda Nyankopɔn de ama ne mma nyinaa baabi a yɛasua kɔduro nyinaa ne deɛ yɛhunu sɛ tetefoɔ nyinaa no ɔmo yɛ sitie ma Awurade. Nyankopɔn ɛma ɔda sɛ Noa ɔnya daka na ɔde nsuyire kɛseɛ ɛbɛsɛ wiase. Noa nim sɛ Nyankopɔn nyɛ torofoɔ. Nyankopɔn yɛ nokwafoɔ paa. Waka no nso deɛ ɔbɛyɛ. Nti wona mahu sɛ wotene ɛwɔ m'anim. Wone wabusua. Nti mba bɛgye mo nkwa. Nanso wowɔ adwuma bi a woba bɛyɛ. Adaka no wobɛyɛ adaka kɛseɛ paa. Na ɔkyerɛ ne biribiaa sɛ osinya no pɛpɛɛpɛ. Sɛ deɛ ɛbɛyɛ nkɔyɛ sɛ bi a ohun sɛ ɔnyɛ ne tenten sɛ na ne height ɛne ne length ne adade wɔnyɛ ne sɛ koraa. Nyankopɔn provide biribiaa de ma no. Ɛna ɔma ne hu sɛ ɔbɛsɛ wiase. Nipa yɛ adebɔnyɛfoɔ wɔ n'anim paa yie. Nipa bɔne nyinaa de afei deɛ wɔde ba na wieɛ. Noa ɛne n'abusua ɛne efiefoɔ ɔmo yɛ sitie ma Awurade. Nti adwuma bi Nyankopɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ bi ɔmo yɛɛ. Nti mmerɛ no so yɛ no Nyankopɔn ka kyerɛ Noa sɛ kwadaka no mu wo ne ofiefoɔ. Bisɛ wo na mahu sɛ ɔte ne ni wɔ m'anim. Hu sɛ Nyankopɔn asɛm bia ɔda bi ɛbaa Noa nkyɛn bia na odi so. Na deɛ ne wɔyɛ bia nso no hu sɛ wɔyɛ ama ne ho. Ti som ho nyɛ brɛ. Wo me nyinaa mfa nte aseɛ sɛ wo som ho no ɛnyɛ brɛ. Wo yɛ wo nkwagye ho adwuma no ɛnyɛ brɛ. Ti utwa kwan akɔ tiri kura akɔ yɛ wo nkwagye ho adwuma a ɛmfa ne emu ne sɛ ɛyɛ ɔbrɛ adwuma bi na wo yɛ. Ana adesoa bi na obi de ato soɔ. Sɛ ebi anɛ yɛ nyinaa bɛhyia yɛbɛbɔ mpaeɛ yɛbɛti Nyankopɔn asɛm. Nti ebi ane yɛbu ne sɛ ana adesoa da bi som ho ɛnyɛ brɛ. Ti yɛ nyinaa yɛnsom yɛn ho yɛyɛ yɛn nkwagye ho adwuma no ɛnyɛ brɛ. Ti Noa yɛhu sɛ odi asɛm a ɛbaa ne nkyɛn no so no onya nhyira. Na no mote sɛ yɛse nhyira a ɛne ɛnome a ɛwɔ ɔhyɛ nsɛm a anaa ɔhyɛ a efiri Onyankopɔn nkyɛn ɛba ho. Sɛ ɛnome ne nhyira bata Onyankopɔn ne nhyɛ nsɛm ho. Nipa sɛ na ɛnya bi atie. Mpanya nsa ne yie paa ma mehwɛ na yɛtumi ahunu. Again. Bebree most kakraa bi na munya bi ntie mmɔden na atumi aboa. Wo sɛ nhyira ɛne nnome ɛbata ɔda biara Nyankopɔn ɛde ma yɛ biara ho. Ɔda biara Nyankopɔn de ma obiara ni hɔ a Nyankopɔn de ɔda ma no a na owuo anaasɛ nkwa mata ho. Asomdwie anaa amanehunu mata ho. Papa anaa bɔne mata ho. Ɛnome ne nhyira bata Nyankopɔn ɔda biara ɔde ma yɛ so. So Nyankopɔn ɛka sɛm kyerɛ ni a na wɔhwɛ sɛ asɛm ɔka kyerɛ yɛ no yɛbɛdi so anaasɛ yɛni so.
Oma Noah order no. Noah ye bibia pepe so tin ni osura ruade. Na de Nyankopɔn kan no so eba mu. So di Nyankopɔn ho akoro. E na wamfa ne honam nyina ma Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn kan ya. Enko no nso nko owu se na omo aka no nso ewu ye no. Kama na nso no to no ya nso na ebeyiri owi ase no. Na Nyankopɔn bufuo bi a e basa ase ne so. Na obese wogi Noah no. Ese Noah so tu na mo papa bi. Na otu na mo. Ti enso Awurade nsɛm eba ye nkyɛ nyina na yesiesie ho ama ye nso ye kra nkwagye. Yehu sɛ Adam nyina oda ba omo nkyɛe. Obie ohotini bie ne ho Nyankopɔn nante ya Onyankopɔn oda ana Nyankopɔn ne instruction na ne command bia ama ne nkyɛe. Ko Nyankopɔn makwa mo bia amfa na adwene nsom no. Nyankopɔn makwa mo bia amfa ne nyansa nsom no. Da bi. Na obe yi hu ayɛ. Na obe kan fo won sɛ mia metima ye bibia mawurade. No, de Onyankopɔn pɛ ene yeye. Na wo ye de opa na wo hye wani monyam. Ne mu de de ye tene kra no ye bu ne se ye tene kra ne sentiment go fi wurade anim. Endi ye hye no so bebre sɛ de Onyankopɔn pɛ no ene ye ba bɛyɛ. Ɛna maka bi wo sɛ Noah ane Adam nom ane wadikamfo nyina hotefo di ka nyina no Onyankopɔn no omonante ye no omo command. Ti yenso Nyankopɔn commands bi wo ye nkyɛn a mo me mfa ne nso Nyankopɔn wo yi nani afi command no so. Enyame ma ne ye no Onyankopɔn ba no osuro awurade odani die ma awurade obu awurade no di Nyankopɔn anu nipa yi pa sɛ Nyankopɔn bɛka sem bi na obetwe na no da bi osuro awurade ontumi nya saa da ene nka onkura mfiri bi ase. Mo me nso yenya saa mark ni bi. Adam ne Eve tam no mo di Nyankopɔn asɛm so no no mo asomdwie no mo nyina te edi nturo mu a omo to wo mo ye bɔ no de na to wo mo Nyankopɔn pa mo firi edi nturo mu bi sɛ ɔdɔ na Nyankopɔn de ma wo mo no wo mo ntumi ani so. Awurade sɛ edua we ma mo ni bi trum ha nua ba bia de motumi adi nanso dua we de me Awurade me sɛ ma mo ni bi. Onyankopɔn sa ba fam kora ma mo kyerɛ ne reason ɔmo mfa ni bi sɛ Adam ba di bi no bewu. Adam sɛ Nyankopɔn otumi ba fam ma yɛ. Onyankopɔn ba fam ma mo mu ne Nyankopɔn na brother sɛ yɛ nia o. Ɔba fam ma onipa no nanso no ɔman ho kwan ma ɔbɔnsam daadaa no. Ama dua Nyankopɔn ka sɛ ntimi nie no ɔkɔte bi die. No odiye no anwie ne yie. Nyankopɔn epam ne firi edi ntom sɛ mo nyina mo nim saa nsɛm wo yi. Saa nsɛm mo nyina ya te bebre. Nanso sɛ ɛma ne sesan yɛn. Nya ne te yɛn nkɔ sɛ ɛma asɛm no sesan yɛn. Ne nso etimi suro sɛ Nyankopɔn ne nante mu no Awurade wɔ yɛ. Nanso ɔma order onyina dwene mfiri order na ɔde ama yɛn no so. Ɔkasa mo kyerɛ ni a sɛ de sɛ ɔbaatan bi a na nipa bi a obi ɔhyɛ wase bi ani hɔ ma no order. Na order na de ma no no oyi wani afiri so. Na o hwɛ sɛ order na de ma no obedi so anaso oni so. Odi so a unsa mpa. Ɔkasa mo kyerɛ no a ɔyɛ. Ɛna wani so nso a unsa na so ɔden. Adam yɛ aso ɔbɛ no enso mu yie. Yɛ ka se yɛ ka ɛdɔs bebre na baba akwa na asɛm so awro bebre pa nso ne Nyankopɔn akwa Moses. Sɛ mo ka Nyankopɔn ngoma no ɛwɔ evanse bia Deuteronomy chapter 32 wɔ kra no a mo ka mo ntwere 32 verse mo kai kosi evanse 42 to anasa mo kai kosi mo kan free 48 wɔ kra no engosi 52 wɔ. Na de obi hu an sɛ ni nyina asɛm ne tie bɔ nyina ne sɛ Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ Moses kɔne kɔforo bepɔ kɛse wi na tu ani hwɛ kina asase no. Asase fɛ na me kan ho asɛm no kɔhwɛ. Wodwani ne hunu na ona de ensi hɔ. Ebi sɛ emre bi atwa mu no wanyɛ me kronkron. Usuro me pa yie pa. Na unim sɛ wade me metie. Sɛ wamfa esuro o ma pressure foul. O ma Israel fo no ma pressure foul do ni sɛ ɔma ne yɛsa. Ma kyerɛ wo sɛ ɛbɔ event sɛ fa opoma no bɔ ɛbota nanim. Na ka sɛ wanyɛ saa. Wanyɛ saa. Anya sɛ me ka kyerɛ no ma yi mani afiri so. Me hwɛ de me ka kyerɛ wo mani di asɛm me ka ya no so. Ɛno nti wo so anya sɛ menye wo nkwa. Ne mum kena saa ase de wo mfa na nsi so. Me wo tumi sɛ mɛma wo de wo akɔ. Saa time no na obi sɛ Moses ne wanyine die. Na saa no 120 years. Nanso no Nyankopɔn ka sɛ obetuma mana saa akɔ. Nanso wanya me kronkron nti bepɔ no so kɔ na hɔ na kɔwu wɔ hɔ. If you say, why am I kronkron? On say, Nyankopɔn ma yɛ order. Wo ma yɛ nyadwene sɛ, wo yi na nie firi order na wo de ama yɛ no so. Ɛna enipa ɛyɛ de ɔmo apɛ. Bebre no afro mo sɛ efrem sɛ Christopher. Nanso de Nyankopɔn pɛ pa no, bebre no anyɛ. Tie de mo de bebre si yɛ bɛyɛ.
Esan say Moses obu Nyankopɔn command so no ensi ne yie. Moses mpo Emra Israel for kora ye bɔne a wɔtumi ka sɛ Moses mpo Samuel ni Moses bokora begina manimu a memfie mo. Moses ene Samuel kora bedwa atoa omanimu a mensom. De mo ai mensom da. Because already wo buo kase ma Moses pa obuo kase ma Samuel. Hom ya brem pon pa ye wo awurade anim. Na so Nyankopɔn ka kyerɛ Israel for no sɛ mo Jeremia right ka kyerɛ Israel for no sɛ de mo ye mo bɔne a mo ye nyina an me sɛ Moses mi bunu pa makoa no mi bunu pa nanso obedwa atoa e wo mo abrabɔ ho e wo de mo ye ho a memfie no Samuel mi bunu pa Samuel omo odimafo pa Moses odimafo pa ye odimafo kase pa nanso mu de to no ti mu ye nsuro mu ye nsuro nyese si Nyankopɔn e kaka da bi ni mo oda wa ye nche no ye di so ye wasomdue ye di so ye wanigye ye di so a ebesi ye yie na se Moses mpo ensi ni yie a ye na ebesi ye yie obema Moses o ye ka Moses o yenka untini bia wa Nyankopɔn di yo ye ka obema Moses a Nyankopɔn ne kasa animu ni animu o Nyankopɔn ni Moses e kasa ani animu ni animu obi ohuru wade suban nanso no mu de to no Nyankopɔn ka sɛ wodo wani behunu Kana oni de wodo behunu Kana pa na wonan de enso nyɛ sɛ hɔ ne wonkɔ hɔ yɛmpa yɛ sɛ Awurade bɛboa yɛn na yɛnso yɛmfa ani nkohunu heaven sɛ da akyi bi ka Bible no Yesu ba wɔkan ɔka kyerɛ Israelfo no sɛ mo Israel ma mo aso ɔden mo papa ɛne mo nananom nyinaa ɛyɛ didifoɔ a wɔn so Onyankopɔn na wɔn som Nyankopɔn yie paa mo mpanimfoɔ bebree no abasom Nyankopɔn ba sɛ mo deɛ adɛn na mo akoma ɛden saa na mo nya adwene bɛsɛ da brɛ Jacob yɛm papa Abraham yɛ papa no ne adade na me ka ma kyerɛ mo sɛ pa bebree befiri apuɛ ni atɔyɛ firi wiase ama bebree mu abɛba ababa ne Abraham nom ane Jacob nom abedi de paa yie na moto mo ne mo sɛ nkrofo bi wɔ ɛwɔ baabi ɛhɔ yɛ paa hɔ de paa nka mo nya hɔ nka mo bɛkorɔ nanso mo deɛ na yɛato mo atwene esum bi mu ɛnyɛ sɛ ɛyɛ mo amobra ɛna de mbɛkɔ hɔ ɛnyɛ Nyankopɔn na de yɛkɔ yɛ ne yɛ bra de yɛbɛkɔ ɔsɛ yim Nyankopɔn sɛ ebinom de wɔn ani mehunu sɛ heaven ɛwɔ hɔ yi sɛ heaven pa ɔsoro ahemman mu nie yee na hwɛ sɛ de bi ɛhɔ sitie paa na nka woka ho bi a anaa sɛ de ɛhɔ sitie paa no na nka yɛnka ho bi na yɛ abɔfo kronkron ɛbɛsɔ yɛ mu na wɔn akɔto yɛ atwene atwitiri esum kabii mu kɔsɔ ɔsɔ onipa ba ne bɛba a na abɔfo dɔm nyinaa ka ne ho a wɔbɛba n'anim onyam mu a na abɔfo nyinaa ka ne ho na wɔbɛtena ase sɛdeɛ odwahwɛfoɔ ɛtena ase na odwahwɛfoɔ ɛpaapae enyantene ɛne mmerekyiri mu no na ɔde mmerekyiri ne bɛgyina ne benkum na ɔde enyantene gyina ne nifa ɛne wɔsɛ ɔhene bɛse wɔn sɛ ɔhene bɛse wɔn sɛ mo a mɛgya ahyira mo asase no mo sɛ nkɔfa ahene ni papa hyira mo na mo a mɛgya adome mo yɛ ɛnome ma mo mfiri me so nkɔ ɛne yɛn ka sɛ nkurɔfoɔ paa nti nkɔm bɛkɔ sɛ ahapa wani tua paa sɛ egya paa na esikwa na wokɔ sitie kura mu wiase kɔmɔ ntoma nyɛ sitie ma Awurade na egya kɛseɛ paa hu sɛ egya paa nie yɛsikwa na wokɔ da bi na abɔfoɔ no ɔmbɛba cherubims they are so powerful ɔmbɛba na ɛsɔ mu a hu sɛ mmarima ma no ma wɔn da ɔda sɛ monte wɔn nyinaa gugu egya mu a ɔhene bɛtena ase na abɔfodɔm nyinaa ɛwɔ hɔ anim onyam kɛseɛ paa mu na ka saa mmerɛ no Awurade ahomɔborɔ so yɛtena ase de nokora ma Awurade yɛsom Nyankopɔn wɔ nokorɛ mu yɛanyɛ biribiara ntie Awurade a na ɛda no yɛkɔ Nyankopɔn ne mu adom a adom bɛn ne kyɛn sɛ yie nanso wɔn nyinaa nipa nso ho da yɛ o yɛka nyinaa nipa ne nam saa bɔnsam ɔnyɛ o ade baako a mehu sɛ bɔnsam wɔnyɛ baako paa kyerɛ mɛka ho asɛm paa sɛ wɔba otumi kɔ adi nturo mu wa many pantimi ankote nkwadua ni bi ani o nkwadua si wo pa wa leta mo ngote bi ni ne mo ndo mo ye mo bewu no mo ye ye ne so nya adwempa o nkwadua si wo pa anya se bi nkwadua ni esi ba bi o esi hɔ nka mo timi aka kyerɛ mo sɛ he mo ngote bi ni nanso amana mo adwene me kura sɛ mo ngote nkwadua ni bi ni sa me ye mo ho bai
Angel be any one about and Korean is one by Obia no cherubim be any cherubim be any one or guide. Could myself any pania wild, riding who's any panafed, any panaya wild. The pananiate, when your bonny obedi. The panian some money obedi. Young upon sanity on Naniata Kora shell. Ahana, I was said on my angels, and I said cherubim, a bad guide and Quadiano, and Hiano. To two more craft for Ukrainian, not cherubins, a guide, and Quadiana. Said they bear any pound comb, but when you pay a bonnet cannot be the abbot, spirit, would there be a rada, would there be a rada. The young pasha was a Debbie Baba, or Bama and Quadiani beardy. Was no bedding queen, the man and Quadiani beardy. One epe beardy. In the radiase. Good. One epe beardy and Quadian, one epe beardy. Upe beardy, boy. Ti obon Samoya answer one yet. Nanke when Quadiasia. Papa ne boni dia say. Adi esi ho papa ne de o me anko hu. O me ewirefi. Na onipa ti bi di ye no. Yesi nipa afi ne ti a. Afi do mo so wakoti bi adi odi nyansa. Afi do onipa benya nyansa na o ko cherubins o mu di ehun di ehim ho. O mo spell, o fa ho ben, o mo spell. Wo do Nyankopon no wo do Nyankopon no mo so dwene ho. Wo ka say angels o ba no. So obi do Nyankopon mo ka so he. Wo do Nyankopon na bu Nyankopon mo krokro. Because we nyame ba honhom ati o mu no honhom e control no be na control o mo di o di o mo so no ono na edi wo so na mo se Nyankopon nyame so ne emu a he ye de se ewura wananim ene wo se honam nyina de se ewura onipa ni mo nyam nyina de se ewura mu nhwire ye ba de se ewura esere we twa agusa o fa ho ba mo no se Nyankopon betimi a raise nipa ba ene wo de ma say bebere ene se nya chance ye so Nyankopon a ni ye yem nyam so nyame yie pa let me see yie ti Nyankopon Adam no enso mu yie ye pa mo fredu ntom hwe one na yere so ma watie wo yere ne ye me ya ne se wo me ne untie me ne wo yere na watie wo yere na nya se bia nka Nyankopon ba se ni Adam metia ne yere ni o na nya ne yere ene bone ene ne negative voice no tie na nya se bia nka positive voice so me na me wura nka Nyankopon se ye no do ha na se ne won kwado ene won kwado meko Adam so ono kwado ade ahia to bia no okwado odo ho ne bi oba no so ebo no so ebo no ti bi ade ahia ne de mi ntimi nko ene me hunam nyem yie ma bere mi wura no ai wa bere nti de no eno asa na si do ye na fi omoto enye papa na fi de obonsam aba ho na Adam Hawa onya adwene se menkwa be wo de menkwa menko obu wo ha se oye be ma na ohwe ase a obeya ma ne nso ahwe ase obu won so oye oba na ohwe ase a obeya ma ne kuna ahwe ase wele yebenya obi a onye saa so ohwe ase a me ma ohwe ase mu fi se benya obi a na enyu obi saa se ebeya de na sa enya den ebetima nyu obi ono ohwe ase no o ma nso ohwe ase bi ohwe ase o mre mu aten ha sa na oye ohwe ase no nso na nsa nko okache ni ko se ma hwe ase bompa e ma me ma hwe ase nan kanu ano no mate de abani bi adi then so there be o starting lecture no onso atibidi ye ti afa ni se dodo furu mo yam ko ba na oba pamani nyina cause say wo betena na me akotena say be net ya wa net me akoso wo betena obinyango pon ba na Adam wa anti be ni bi ani na Hawa na ati bi adi a na odi na Hawa akoto esumu say Adam hia Hawa na akosumu ho no asaba oni unti ma ha sei oni betini akọ na sanka aware ne be de ananka nya de sanka anya so oni hyesumu kwai mu oni emuado ma bi ne hye ho kwa no on say wo waso odi o aso odi na de wa ba ha sei waso odi pa awade akasa ma chene we ani panyame che o ma me panyango pon che o ma me nanso oyanya dwen se ene
And ye me baby pa, me ko woman, the Indian and I go. Na ayodo. Sana ayodo pa and answer ayodo, no, do pan answer, no, docra. Na ayodo. Odo be anim. Only I say me would the Indian I mu. Me would dear, that mean quan, me woo. Me too, a baby, say me, my home was a see my home, I will come for us. Was me who saw a saint. Who said Adam, the Samo did about no sending you couldn't send pa year pa on your saint. T. A fadia, the Bayman on us saint in a way, no, I say no. Tis sour by or grandpa. Then some come Adam, if he has here. Then some call Buano. Now all Beman's why wouldn't you go past him? Or you catch your said, yeah, maybe be a untimina now and now so and can't say there be the only younger points of me. As I'm called Bonnie, not some crowd to go. So there be the minute about no. Young upon some way and young upon to about me and Nina. What if you dear, me, Miss Rode. Can young upon a bar, go upon in some man a pair year pa. Then so by no obey yes and a year no. This or send me back or young upon man, I'm an dibim. Or send me back, I'm an what's here. Say or Banwa, would never come, Hono. One or other, me. Mamma tea the belly be dear, young cause here, and some fork from a musical. One cast out Adriano, you man can say. Say, Obanwa, or the neighbor come. But Obana became was on myself. The neighbor counts, and when it who for some I can't. We don't penny. Who name me, Obama think come on a per year, or can once and probably Oba dear, or your pass on, Oba with you, them back. So then the body can make a certain night, and in the period, see a yen when you mono, and yes, I'm going to acquire. Who none and near dinner, or put them me don't penny. You don't penny. Ah, I had die. Oh, Sankana, very good. Sankanya Bonu, and your bonnet. Cause so, what me who said, you don't penny, because you operation. Young Palmer name. And so who said, with them who number penny, when over friend or bar. To when you or money come up. From some penna or some that table boom. Nina, they say, or a man who come and young upon and the camera cinema. Yeah, did it for. Yeah, perhaps you call. Young upon order piano, you more than you miss. Near this way, you may have some dear. Young upon order this water. Obia in this one, I can't remember what per crown echo heavy and Kayahaya. Kayahaya. Hey, did they must say, you sacrifice about a penco heavier? Come on, pan and go sacrifice with my pan and come. Can sacrifice a man and Kayahaya. Ehaya. I'm Bem just say, yes, sacrifice some will be say, you know. Could be young when you say you cry. Young person on my heaven on Samara. Today, I say, you know, any back on my heaven on Mara. Yes, sacrifice one and sacrifice Mano. Oh, and Kawaya. Hey, never sounds swap. And so, Obia so on one, get your back, back. Two then come over and choose back or choose back. Ah, Sanka, what Chinsu and Kawaya? What you can want to choose no can watch it. And then what you watch it. Sanka, Obi Frubi and Kawan and Kabi them as Sanko. Oh, and Papa think I won't cry no. And come on, and Kabak, why because I go there as I come my ah, and young sacrifice and can so be call. Near so, but who know my name, my. One about Wakuna Mania, my Sabia, but I saw Uncle, we won't sacrifice it. No Guna Mania, no Omacan Chilum, and my Uncle Sofa or Bear said, just 1 hour, one and Cabot, one, hey, as I had a BID. Nature said, I know correct, go be uncle. Uncle be uncle. You mean Papa dear, say Papa dear, and go be happy. Hey, now heaven. Who you could have who quack. Nothing can one go cry, and yet, dear. When I want on a heaven cried, who walk cry no one go cry up. Who walk no one go cry and go up. Hey, and also Obiani was a
Obi abaso oko. Ye ni abre pa base eko. E betimi akọ. Heaven anya de bia din bebre pa saa o. Na je say ewiase na ewiase yetimu no. Enipa nyintra. Nka heaven kro no nka anya bibia din bebre pa o. Na so aso dem ase kro fa no unu bo patwade. Na me Nyankopɔn anya wadom wani abapo kire obi kra Kristo ni o. Wo ba pokire ni obi pa ye pa na ni kire pa se aso onya ne kwa asɔre kwa ne su nyame. Why bibia tia no na ni anya ho. Eso aso dem nyame fi o. Amen. So obi anya bi saa adade. Ebia some information so dey say betima ba ni pound da kubi. Da ko betima tia wona so. Nyame amamu a obeka de nka. Na so nyame ba mudi a sorry. No fa obu anu aka bi a kire wo. Say e dey say nya saa ade. Because yen dey Nyankopɔn na afrɛ. Nti dem me ka kire mo titu ne say ene ye would be kakra bi di. Ne dey ye dey hwa de. Minim say na changes about dem ase kakra. Na megidie say botaye sie ni so me nuru ho. Na ye mommo ne bebre say Nyankopɔn nya gye ye di a. Ya ka ne say ye betena wo gye ni mu. Eno anu no odifo abrante se matene ho asem pa yi. Odifo abrante young prophet no. On say ya ma ne order say ma onidi ma onom so. Ekwan ofa so akono. Saa kwan no ma onsa na chi. Eya asem bi ono nko a ne nkyai. Nanso ekomo ya wakoya nwa de nsa nkyene as a young minister young minister afa no wa hye ni ministry ase osha nanso ni nua diifo nkasa daada no onua diifo daada no mane kwotena ase mane ni didi ye se awurade aka kire me se afa di ekwan na oka se emfa so no fa so oka se enidi se wo boa mo yɛ nipa yi o bu anu obo o maka se obetuma use Nyankopɔn din daada ya ni o enye very careful pa ye wo se odifo no o use Nyankopɔn din daada no se o na se men so me odifo de se wa adifo adwuma me mete ase me wo mu bu nso wo mu bu kra wo na anu ya na wo na anu ya na wo be odifo e ba mu ache wo ba mu na anu ya fix bi o mu bia ye ni mu ate de wo kan nyina na se enyame asama ni nyina ye ni nyina obofo aka kire me se rana be di obofo bi fire so aka kire me si a wo nsuo ni ye mu anhye no na kwa no nso na me se ekom so wo ya because na onim time a se odidie kwa na se wo okoro kwa na se yese ko kwa onim ba bi oba akopem ya me se min kodia bra fie man oto ne pono ni die odidi ana odifo no a nyame aka wo why are so dey you will die prematurely obobu bre mu awu unya nuru bre se nka wuwu unya nu usa age ni die unya nuru se nka wuwu nanso obobu bre mu awu because why are so dey ti edu be anipa tim bu ye bre mu wu edu be anipa ye betima bu ye bre mu ni ewu ene edu be so a ye betima so edina Nyankopɔn de amayen oka Bible no a oboni na mu no owuye jatakum no wonya aso den we de enye wono na ya aso den no san kono Nyankopɔn ahye de wo mo nche no ma wonu ya bia na ada wate obi a wo de ma se bia no se asama wo nche no wa wo de ya wo japade Nyankopɔn asem apart from Nyankopɔn na asem obi ka sem bia kire wo a eni akire o me se obi ka sem bia kire wo a eni akire yese nyame boy e ba besua part 2 no ye behwe apamo furo mu others Nyankopɔn de ma ya no ne ade ene nema bi ewo mu ene ensira bi ewo mu ye mo den ye mfa won to Awurade so amen nipa say na I had ready say the Awurade order bia de o medi so akosi ase say be di so de ye kai mo kai continuous na say mo kai when them kind visible obedience, invisible obedience, total obedience, one time obedience. Man come on. Adia.
Repeated. Immediate obedience. Asam. Ebe say. Omo kan me say mo kaya me student me say mo kaya. Say ebi no kaya dia akwa nya brofo samu. Obi na bia ye kan na yesu na be na yesu ye. Obi ka say da be na asemu da be na yesu ye. Mumbe nipa sa pa na omo kaya san nsem no. Siti ahodo yesu ye. Siti ye emfa na maako emfa nkotwini emfa enchana me de be na wie. Ni e ba beto na mo papa bi. Idi ka no. Total ne de ben total obedience kire say. Udi a wo sitie ni nyina asem nyina udi so akosie. Ba ko ha de yin bio ba ko no. What? Partial obedience ne de hen. Udi biso a. Ose di bi mo ya de mo say mo kai na de be bio. One time obedience ne e de ben a. Udi ba ko pa wo di so awie. Miensa no 3 akabe ha. Continuous obedience and so udi so sa unya me boa 4 no 5 and so visible obedience ne say udi so unya be hunu se wadi asem no so ana de ahin biu invisible so de ahin obi en hu na be hu Nyankopon kwa enya say no 6 aka ana de ahin biu temporal obedience in there. And pray. Very good. Now there be permanent obedience. No so there. Afibo asa. There. Immediate. And also there. Ya kan no no ye. Hey, ya mi ehira mu o. Enokro on hwia mu nhunu na no onia bi frɛ me na no obusa me sɛ sister bi oye believer na so Nyankopɔn pa na wahwe ase hakora watana ase pen ma so won kan bi na kuro bi so me makuro ni omokoya asɔre sister na kɔ kasa ya na omo nyina hu sɛ message ni a Nyankopɔn adom so wote ye no te pepepepepepe na sɛ de amanfo ni sigi ye no enya sam keto akora o de mo keka nyina no mo de kwa so do furo bi mu a te sɛ ka mo ya professor se o oh yes enipa be hu mo sɛ mo abene pa pa be hu sɛ mo abene ana mo kwa mo hu mo sa o sɛ ebia wote ebia obi a waben na se bebre pa no a uhu so waben anje se bia wotwe ho kakra ansa no hu se bia waben ti bia mu be permission na fe bia yakotwa ho abeba bia mo ya ready one person give permission on say nipa make na wan say mi me boni dey say am hu no kuma se ya no ye member nipa na frɛ me ka kyerɛ me say dina omo edwon pass do se no si hwi ase no eye bibi kakra na se bia memfa ne se oja we de anya be mo yo ba enso se no mo so si kasa ye no oh yes mo hwi ase mo hwi ase mo ntimi nkasa o hwi ase a obetima kasa pa ye o kasa fa invisible obedience ho a asora wo mu aseme se wa binu what you back want to visible obedience, total obedience. We mean we are bebre no so aye hold one nine. Some maka aye hold one. Aye was signing fancy. Nyankopon aye ye. Nipa aye ye. Enter your boss, Nyankopon aye ye o mo say. Did kind say. Nyankopon yi wa ye. Nyankopon aye. Na nipa aye ye nso e. Very good. Mommy, I'm sorry. In the radiance. Yes, I mean, so we are mobile. Na omwaye
na ɔnkɔ so a mmoa yɛ ma ne mmorɔ so nti yɛbɔ mpae obiara mfa ne ho nhyɛ Nyankopɔn kɛseɛ ne nsa na Awurade ma adom no mu nka mfa yɛn so na ɛnyɛ nimdefoɔ wɔ Awurade anim yɛn nipa a yɛabene Awurade ahu yɛn mmɔbɔ ɛna anya deɛ bi heaven yɛbɛhunu ne yɛn nankɔ bi yɛawe ataa so ɛna megye die sɛ sɛdeɛ sɛ obi yɛsɛ baako pɛ na ɛkɔ a ɛna nka ɛsɛ yɛwoa ɛsɛ wɔgye tum saa yɛsɛ baako paa na ɛnkɔ heaven paa deɛ amanamfo ɛne ɛyɛ hwan a baako nkɔ ɔsɛ mu paa ma yɛn nso deɛ a ɛna ɛyɛ hwan a ɛnyɛ obiara ɛnyɛ sɛ ɔsɛ mu deɛ obiara mpɛ menim sɛ Awurade siesie Awurade mma yɛn ahoɔden na ne ho suro nyɛ kɛseɛ wɔ yɛn mu na amesom nyɛ den wɔsɛ na sɛdeɛ ne so deɛ nyɛ den ɛyɛ den deɛ nso ɛnyɛ den bebree Adam Hawa sɛ Abraham ɔkum ne ba no kum ani gyaa no deɛ na ɛyɛ den na wotumi di kum no so a gyaa no sɛ wofa ne kokom boa nti Nyankopɔn nsɛm bi hɔ a ɛyɛ koko ma yɛn wotumi di deɛ ɛde no so a deɛ mmerɛ wobɛtumi adi so deɛ ɛka nyinaa no ɔmo de akyire nso ɔmo hu nyinaa pɛpɛ obi a ɔni akyire ka na nsɛm na ɔmo keka yi ɛna nkurɔfoɔ ɔmo tie nsɛm o yɛtie gya wo ade nso yɛde tɛ betie no a ne kyɛa no o Awurade hu yɛn mmɔbɔ yɛmmɔ mpa yɛmfa yɛn ho nhyɛ Onyankopɔn kɛseɛ ne nsa ɛdi asa kɛseɛ ma ɔyɛ Nyankopɔn ɛnɛ nso akasa kyerɛ yɛn ɔmo yɛn ho tete wiase no nkurɔfoɔ bi a ɔno ɔmo yɛ ahoteefoɔ no na ɔda na wɔwɔ ɔmo nkyɛn no na ɔmo ni hu agorɔ na wani wasɛm ho agorɔ koraa na n'abusua nti ɔmo nya nkwa ɛwɔ nsuo no mu no Awurade nso yɛhu yɛn mmɔbɔ na abufuo na ɛba no nso no yɛn nso agye afiri mu Adam ne Hawa wɔn anyɛ sitie ama wo no wopa wɔn firi adi nturo mu ɛfiri sɛ Onyankopɔn no onipa ɛnyɛ sitie ma wo a woka asɛm na onipa ni so a woyɛ kɛseɛ woyɛ ɔbɔ adeɛ adan de nipa ni wo asɛm soɔ owura hu yɛn mmɔbɔ ɛnɛ nso ɔmo bere twɛ mu Awurade ɔmo abɛwi ɔmo deɛ kɔ deɛ wɔntumi anwie deɛ obi yɛn nso atumi awie afei Awurade ne yɛn na aka yɛn ɛsɛ w'ani mu adom sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na boa yɛn na nkwan yɛn ntumi nkura mu yie afei mede ɔba bi a wɔde ma biara hyɛ wɔn nsa Awurade hwɛ obiara so bɔ obiara ho ban obiara wɔ n'abusadeɛ obiara wɔ n'akoma so adeɛ obiara wɔ deɛ ehia no na mu biara ne hɔ a wontumi nyɛ mesrɛ w'adom kɛseɛ ɛto ɔman abrabɔ so sɛ Yehowa bie kwa ato ɔman yi hɔ ma abrabɔ no nyɛ yie ma wɔn biribi biara Awurade wɔn bɛyɛ biara Awurade ma no nyɛ yie Awurade gyina yɛn akyi ɛwɔ yɛn abrabɔ ho mesrɛ hɔ mpaabɔ ma obi a ɔyare biara sɛ saneadeɛ wɔ Yesu din mu deɛ nipadua mu ɔte nka sɛ biribi ɛha nankasa no Yehowa gyene wɔ Yesu din mu deɛ wɔte nka wɔ ne bidie mu sɛ nneɛma nkɔ yie na ɛhunahuna no Awurade mesrɛ gyene wɔ Yesu din mu na bɔ ɔma nyinaa ho ban wobɛbia firi musuo ne ɛsan biara mu hwɛ yɛn nso yɛwura na ma abrabɔ no nkɔ yie ho mfam no honam fam nyinaa ma ne nsi yɛ yie ɛwɔ Yesu din yi mu amen